Yo, Onyankopon adisia mo hye me anope. Me gina ha ma. Ura abo ati so. Samu. Dem film pabie. Afi che. Ora Benson say, yedi kan no. Oda obi ase. Na wo ma obi akwaba. Se bridge ante say, obi agya na daagye. No waba. Ma ye kwa kokora na yere kura. Odi nyame damase. Na asemo anu no. Yo, Ora Benson. Ora Martin. Ayefie. Efe no Kwame. Ora yi. Oshia na yire oba pa Rose. O friend yire ma Rose. Oshia no okofie. Okoye sebi amamre bia enu achi no. Wode ne ko nyame fie eye upper room Assemblies of God e was South Central. Wode ne ko nyame fie ko share ne kawa etosu yelu. We ni aware papa no. We ni aware onyame ne sawo mu. Ora Benson wode ne yire ne to. Ana semwo. Mebu sem eti aduasa ba akone trust wodu. Oyirepa na yeyi. Ora Benson obeyi ne yira ye. Obeyi ni yira ye. Eno anajo yani ani ewo fidie mo ye ku adwade a owura yi wodi bre ni yire anajo no we nyina kire odo papa oyire pa ho na benya owura wahwura de oyire pa ho na benya ne bo dinisire bibia wa asase so woni ne yire na tiwo Papa mo bani mo one na yire. Yes. And then my Rose adikai. Area sa na tie. Wo ware a wo yire anko anya wo a. Ukum okoja. Wo maami anwo anya wo a. Wo ja wo maami. Wo papa anwo anya wo a. Wo ja wo papa. Wo Ash. Uni. Nyamia kwa. Asla kwa watu. Ana uba o kan jene ko ma ye ji. Master do go where you so far where you. And you stop there you know. Tracy. Yes, Master. I mean, I do go where you.